Number 1. Wopoku Emmanuel complainant Accra. Abemu wa wo finhia dunan. Waforo ka afrin kran, wadu fie ha. Wobebɔko na du. Nipa wa bɔ ne kura du ye ne se. A wode ne ba wiase. Watu ne pa awo no. Kwadwo Dominic achem da akyere so. Bɔne be na me de ye wa wo komi krom kwa so. All day in court. Piao. Ima. Aha. Tenasi ye bra. Wati mi Africa afrin kran aba no. Wo ha so. Se me kura wo no. Nyam emofrem. Hwe me wo Bible. Me wo Quran. Me wo Bodua. De ai na ape. Open Bible. You. Jima na mam se wa. Kasa ye o. Kasa ye me mpere wasembia o mishusu. Fansa ni fani page akosoro. Eye me kwabena. Eye me Opoku Emmanuel. Eye me Opoku Emmanuel. Me kura me Bible. Me kura me Bible. Asema me beken. Nukre trodo. Kontompo nka ho. Onyame boa me. Order. Maze waje. Ima anope wiye ya wabeto wo maami. Wo ha woni sen. Bacho me go school. Na sisi amitifi. Adenti. School fees. What's sinin pon wo we? Otreso. Mfrena on fame call. Ofansu na otimikasa na wakati call. Ade osene ha woni sen. Bacho minim. Na maami we. Bacho maami wo kwabenya. Ehi na ofri bayi. Me free kwabenya. Accra. Usi time. Bacho misimbe 11. Enra najo. Bacho ai. Ah. Tu bedru ana bosen. Bacho bedru ana abo. The 8 more. Anopa. Bacho ai. Na che so hu ye show yi. Na ye wase wo de wasem bebre. Bacho ai. O papa o hedi adwuma. Bacho papa ye Messi. Messi. Wa ware foforo. Bacho ai. Wa wo bi aka mo ho. Bacho ai. Mo yesen. He tewe. E twere so wa kohoda. Bacho ai. Uzuzu se die nti no be kasa onhwe wo. Ontua fees no. Bacho ni mu. Ujina sei. Form 1. JHS1. Bacho School ben. So we educational complex. Eno so fine. Kwabenya wa. Na o maame so ye da adwuma. Bacho na maame tonton aduane. O ye aduane. Bacho ai. Ba se niam munye. Bacho ai. O de den go for kan to academy. Ah, edi awire husemuni. O maame de nkrofo ka. To academy. Bacho ai. Hey, Ghana for me bia mo de matwe mu tadua. Mu fichiri mu ewo wo mu a. Mu wo mo hwe mai. Eya ye kresi o. Na ese sofo maame mi so mate atom. Se kire se. Ya anya ne sa. Emwa yen. Enkwala ade wo ko robbery ebi ni o. Ne maame te kwan wo ton ade e kanti waka dem. Ne se. Kwadwo Dominic to wo pa. Fimu wo ba wo ti asema da akere so mi kuro mu kwa so eguma ni mu asisei na ada na asem so mu sira kiri obi ana hu onwin obi ekuro mu wasem na me nkwa me na menya asem asa na awotwe ye wo me so sa na anu so presby catechist Eno so regina so mo de ba me so Ima tu maame wa wale foforo Bacho dawi. Tu ni anum na aka nso we. Bacho mienu no wa mame my stepmother nchen. Ewe. Ewo atreso a. Aha, chese wo papa ne di mienu koi. Na aka wo ne wo maame. Na ne aka maame so mfa wo se nka ne papa wa ye bi. Enipa miensa wo di mienu ko. Na aka ba akwa nko no so manage e. Omo ko twere so na ewo no. Ono so onhwe wo. Ono so nuanam no so onhwe wo. No mo gu a o mte wo ye de. O ma me nkofa wo mo e. Anu nyam ma me mba. Asa. Esa shepete. Waseso. Wono papa na tena pen. Bacho ai. Na se na setranity.
Oma Nkomo de me. Wachire wo kom. Bajai. Wo papa we ja Rastafari. We bi. Bajai. Waya guna. Ba ono munsa. Ah guna de wutwa. Ansa be apetese na be nyina. Hey. Hey, Kwadwo Dominic. Mi nua be ma chini. Hey, adie na ebe wiase. Eti school fees na yesen. Bajai 372. 3.2. Yeah. Ah. We dey oimpo. We your friends offer I hwan. Gas oven. Kedu we dey betuama offer. We dey akwala afro ko ka e beduru ha. Onfa ni sika offer ke me judi. E be show ability. Betuama offers no nko. Mon frère Kwadwo Dominic no a. Hey, papa fo amatwetwe tadua. Ya mu de mudi na mutua ho ka no. Yen ka ne ba bia o. Wotra fie wanya sei. Ima, wotra fie won ko school wanya sei. Almost 2 weeks. Be na wotwe mienu ni. Bajai. Ese school no de nka wani je ho. Bajai. Ah. Ewura di nyankoropo. I be jo mo fra no achim da akere kwa na ne network nye. Said na motie na setena na abi je fra no eja so keka nsem gu nipa sum. Asetena no o papa no ne tena o step mother ne ka ho. Bajai. Say na no mu triti wo. Me step mother ndi na ohwe me. Nyame shira no. O step mother ni mom ye good. Na wo se no ono mom na onye uyi. Bajai. Wo kwatro mo nchen wo twere so ho. Bajai. Na ere na asan ba back to Accra. Na me papa na ma Nkomo de me. Ti. Ne on super duane papa. Asere yeje. Ti na wo kwadwuma wo nyisika nto ho. Bajai. Na wo step mother no e do adwuma. Ono zo ba na onye adwuma bia. Hey. Na satam no na wo papa no ofa girl. Bajai. No oba ne ba na wo da he. Na ka imse mkoda me na ba nche. No de ne girl ya be hedem. Bajai. No akoda na ba ho. Bajai. Eti afi e de na wo sa call back to Accra fra wo ma me se untimi Mr. Mother ne ka kire me mami. Se asetra ne nye. Wo step mother ne nyame hira no. Wo si ne ye fra na wo mfa no. Wo befa. Se de achim odan area ho mo hwe Sompa no. Kwadwo Dominic o kire so no bura no ba so no ote. Akemo tres. Achim o kire so kuro no area na amote no woni mu ni din. Poultry. Poultry. Ade ho ye poultry farm o. Bajai. Yo. Ye gusu aye friend mam se wa. Oyin ni me da se. Ye be Emmanuel. Na se me na ewie o de America de abe da ye yi de. Reho. Na ahomiti bebre. Ye be me show say wanya be se be. Also 14. Na akola keto me to so ti reception no. Na minim se bibi pamono sa. Na I free and crying ton bedru Kumasi na je say ano odin nti ne papa no se ne wadi ka Bajai. Untu fie. Bajai. biwano Uti fie. Bajai. By school na won kona ne how. Bajai. 3 point saying. Near disclaimer wadi na cheso be kwa kutua. Ana e beji teacher number na e dia mano. Ka pe obepe. Bajai. Udu teacher number by. Bajai. Neno sai be de ne nya teacher number. Udu abe friend na do say number mai. Bajai. Send ye obi a oboa. Obetimi ana obi akoka so e say. Eno so say betimi esi. Enen kura ya abe momo ye fast kura che. ene ase wo sumana odi achi no ne ko Aha. o ko fa video kakraba Sa ne ko sem free akonkran. odwumadie o se Adwuma no so. odwumadie no de we ya abochefo si bu abato no